ye wo no odoma nkoma mu ase but be ye timi kekere nkrabia no tie form enkabrekie ti bible ame achi ase se enye ne honam ne moja na anya wo ye ne wie matumfo kan ho ma o se ye ne wie matumfo ensuman frɛ ene nkabrekie ye kan ensuman frɛ a on the American nti wo bet ma frɛ ensuman sisi ye kan yanko ye hwɛ bi Ephesians 6 verse 10 o se de di akire no moma mo honya din wa Awurade na ho odin tumi mu o se ye ma ye honya din wa Awurade ya ho odin tumi mu obi o Kristo ni obɔ mpa ye baako ni sɔfo awe ne baako o se mi kwasare Sumun se Nyankopɔn akodi nyina o se mun se Nyankopɔn akodi nyinara na matimi agina ne obonsam na ede na ya timi agina ne obonsam na ede na yede edi esie efiri se enye ni moja ne honam na enya ya nya ni moja ne honam na enya na emom ye ni mpanyindie yes ye ni mpanyindie tumidie wiase musum atumfo me pa chopra ke se o se wiase musum ye ka so bi yo tumfo o se Ghana ha nyina no ho na ye fe no tumfo ye na sante hene nti na hene ye no eye se kutu